na ni nyina ne se ne maame so anya mfie 76 years ono se fe ne afia sapoma oni maame ene eda esore ye ani nyina ne se na no kwesada okwa asore ye ana ne sofo ka cha ne se o maame ene ye o ye baifo na wabraba wo bo nyina no ene ne ma wo ye bia enko ye nyina no e o maame ene ni mu bi na eba sa no na no kwesada ide beto adwadan ana baba wa ye kwese ekofo asekan ɔsia no nti anadwona ɔne ne maame ada no ɛna efiri wa ɔde sekan esi ne maame akyi wɔde wɔ no mpɛ bebree owie no ɔba besia ade sekan akɔgyere maame so adwene maame sa abaku no efiri wa sa bɛfɛ nɛteɛ Funny for my kwaba ba attention TV so onyankopon aboye nyina ho ban ya se hia won tintan so na ye de ye do ba de nyankopon asese wo de ye nkwa ache ya de bia ye hia mu na wo so wonya bi ehwe wo attention TV brother so food ya wo de bi na mpa hwedom wom ba so mko bunu mko kunu bi tuaka na mi entie wo efiri wa me Andra, Baba will be a me, 55 years. Best mark that down kakra na kwanya ma mienu bia fa so se na Ghana fo ni brace and stories we hu no ba koya wono gomuade ya omukoyi no tutwini ye menzo buru no kunze Ghana fo ni brace and story ho no ene sa story we ya prophet be say obi maame abefo ono akokunu no enti gina yie ba ye papa na wanya ba bia gina ba ha me nhwe na ye ntie ne yie pa because adom kura ego hor mo no a omunya maame no omfa no nche no ha besma afi to asoma ni ya efira ababa wa na se maame a wanya nfie adununum 55 years ye fe ne Joyce Boatin na ni nyina ne se ne maame so anya mfie 76 years ono se fe ne afia sapoma oni maame ene eda esore ye ani nyina ne se na no kwesada okwa asore ye ana ne sofo ka cha ne se o maame ene ye o ye baifo na wabraba wo bo nyina no ene ne ma wo ye bia enko ye nyina no e o maame ene ni mu bi na eba sa no na no kwesada ide beto adwadan ana baba wa ye kwese ekofo asekan ɔsia no ana mama bisa ne sɛ Joyce na sekan de wo de yɛ den ɔn so afia sekan de me fa nya hwe ne mu me de ba ma de nti anadwona ɔne ne maame ada no ana efiri wa wo de sekan esi ne maame akyi wɔde wɔ no mpɛ bebree owie no ɔba besia ade sekan akɔgyere maame so adwene maame sa abaku no efiri wa sa bɛfɛ nɛteɛ wadwere ne maame wɔde sekan na wo wie no ana gya ɔno ankasa ɛkɔtɔ awuduro sɛ ɔno so beku no ho nti ɛhɔ na ya mantemafo no bɔbɔden aso ne mu ɛde ma polisifoɔ sɛ da bi ɔno kwatunu sɛ makumi maame ato dɛm nti ba mokɔ yɛ sɛ ne maame ɛda mogya mu a meka sɛ maame no deɛ wɔfiri mu na ababaawa no na sɛ maame no onuanom ɛyɛ mako ɛnan ɛma mmienu ɛmɛma mmienu maame efiri wa de ahosuo no sɛ maame a ne ba akunu yi omi sɛ wɔyɛ obi a ɔti hwite mu a ne nan enye enaja na ɔno nkasa ne ba atimi agye ne nkwa de afiri so far de efewa maame no Joyce Boatin no akodi apolisi nsɛm a isan sɛ wudu a ɔde kana no nti no ɔda ya sabia a apolisi gya ne nkyɛn ɛhwɛ ne sɛ adatafo ebetimi agye ne nkwa na apolisi busabusa ne nsɛm a ekosi yɛ Facebook for na ɔmo pɛ nkwankwan but ɔmo di busa ɔmo so kɔ ɔmo pa asɔre a wɔkɔ asɔre bɛn na yɛhunu sɔfo ɔkorɔ no a ɔboa no maame bɛyi ansa na ɔkuku no no efiri wa ehwehwɛ mu yɛ nkyɛ sɛ asɔre ne deɛ abusuafo mpɛ sɛ ɔmo bɔbɔ gyina kyɛn ne mmom no ɔmo de ɔmo kutadi no ne mmom ɛnyɛ asɔre baako ana ababaawa no kɔɔyɛ edi kan yɛ ne nteɛ sɛ ehwehwɛ mu kyɛ sɛ baako ɛyɛ sɔfo baa ana baako hyɛ sɔfo bɛɛma nti ne mmienu nyinaa nso no a ɔkɔyɛ nyinaa no ɛkɔntoro kyɛ ne sɛ ne maame no ɛna ɛyɛ ne ntɛ ne nam a ababaawa no na sɛ maame a ne fie kɔ anim yi etimi kɔdi saa ɔmaame nkasa wu na saa prophet for no
wo mu nyina wo mu wankran wo ba no wankran na kumasa na wo mu nyina aguo ife wa kumasi a ana wo mu nyina de ewo ana ja ba sie o esintintinanti ana ja abawa no ko ya oja o mu so no maka kere se ni maame na ye na ono so anya botira o dia akogudi ni maame ewu ai sa ne bre wa manfo wa churches ye bia we ife wa according to say sa na akwakwe but abusuafo ne de o mu kese o mu de o mu wodin no ene asa na o mu nua no ko ye nyina enti no eno de o mu ntimi nka nche media for na se nchechofo ekwe no o mu ntimi omoya mane ye suda ye de aso edi akira sem na ti afa asor potie a sa asofo ni minu no sofo ba ni sofo be ma ni nyina aso baba wa ne ko ya o mu kan sem ni nyina che na e ba ne je ne bufu a odi ko di ni maame ewu Bismaki problem de depa ayi maame no wudi ne no wo eba no opabie no wonwo den the dwa na aseye wo de ka amane be pa ana watumi atie ne sofo bansa we akokom ne maame sa no efewa be ko tu mantem ho no no ne ne mu bonkom ne ono na ko ni bonkom no mo chese ababa na no ohunu so isan se efe bibi efe bebe ni yese onya kunu enema enkoyi ma no yese abrabo na eye dima ne se ne maame na eye no no e be fo ni ti no na osusu se ene bia ni ti na abrabo bo nyina no aye dima bi so ro hwe onua no na ase onua ma di na chi nyina no enema ekoyi kakra eye dima wo mu ono no panyini ne de enema enye ma ne de a na se asofo ne se bo maka se no eye ne kwa ne se oda bi di o maame awu ene ya omofafunu no nkoma asofo no wai omofafunu no ya besma se omo ben wa abusuafo no omo mbuafu no mo se domo agu ho nyasem ketwa ya omofa maame no funu no asofo professor mi no omo nche ema omo no obi anfa half na de omo de beye no sasa na atwa mboa so we di asa na nsan no agi wani so ekwe ntwa na meso ma na wie akra